Atiefoɔ, these are some of the concerns a drivers ni bi a yɛkɔɔyɛ wɔn ne yɛ ɛna wɔse ɔno yɛ ɔhema ɛwɔ hɔ a wɔka wɔn a ɛhwɛ race course in terms of sɛ biribi abɛtumi akɔ so. Wɔkyerɛ mu wɔhaw a wɔn fa mu ne de assembly no nso ɛyɛ a ɛni kwa ɛyɛ a wɔn ɛnyɛ maa wɔn. Ɔhaw a sese ɛkɔ soɔ ne sɛ nanse a yɛwɔ hɔ na yɛwura ma yɛte nka sɛ agya yɛyɛ mpuntudwuma wɔ Kumase dwom ɛtie nyinaa yɛnkɔ mmoa sɛ bɛyɛ a yɛn nua ma wɔ Kumase dwom no bɛnya baabi ayɛ dɛn atena. Ampa, wɔn mu nyinaa ba ha ma asase baabi a yɛdeda da hɔ biara no yɛkyerɛ bi. Mekyerɛ nsesaawafoɔ, wɔn de wɔn wɔ ha. Mekyerɛ nkyɛnsee adwosuofoɔ so, memaa wɔn dabrɛ no bi. Wɔawokɔ ɛ wahu wɔn abɔbɔ container fɛfɛɛfɛ. Nansa mekɔ hɔ ne nipa bɛyɛ mmiɛnsa, wɔn ahyɛ wɔn nneɛma kama na sɛ wɔn a wɔka ho no wɔyɛ ayɛ so wɔn nyinaa san yɛ dɛ ɛkɔ wɔn bɛhyɛ yɛ ha. Wɔyɛ ha yɛ ne sɛ yɛsrɛ KMA boss ne regional minister titiri. Now Kyewa, before sɛ ɔbɛba KMA foɔ no on the 14th of January. No, Brakɔ nim ne ntom sɛ wɔapo atete ama biribi ankɔ so. Of course, megye atom sɛ adwuma bebree wɔ a wɔsɛ assembly ne yɛ, but Nana Kyewa nso bɛdi wɔ adanseɛ sɛ nkɔɔ no, the situation over there ɛyɛ bad, ɛyɛ very very poor. Sei na mɛyɛ kan.